uko UK ya nano Britain for wamutiwo na Adolf Hitler 1939 Adolf Hitler sorry say many Britain for be kwa konto kwa na nipa ba ko Western Churchill wose da bi mempene ma Adolf Hitler ma meya ne woni Adolf Hitler disi ani wako frɛ Russia for by wako frɛ US for by be boa ye ma Britain for win ye 6 years 1945 yakɔ Absa for yama munyina kwa ba ne yemfa mo mra Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo no waje se sane no madwemba ekwa so afimu anie ene Nyansapo ekrukru ekrakra eba ekrufie Bredi afasha kese a afibia nananom abosomfo ede akonfo kabom na wo mo hye na wo de kan nananom na ehya amamra ne amane mu kina eno ene Nyansapo ene yaba beduru enura ena wo mo hye ase befiri satem ya akwa koside dwada so de na se ya amamra ne amane nko afei ana ena de edro ene sasabia kusabia kronto wonmo abesoa akonfo bosom kese ewa apakam na afei wo mo de na atwene yoyoyo no mo de na akwa ya amamra ne amane etienne yenya bande ne aba de ebekɔso bia wa ha bia ne ebetwa mfonyini na ye de akyerɛ nti yenkɔ na yenkɔ hyase na afei de yɛkɔso no yɛfa mu nkyemu nyina emfamrɛ mu yɛma mu nyina akɔ ababiem adrei aya bidibo a ne mpanyimfo kiremu se breso a ombebo bidiem na bidie na se kire nyina aye anibre a tetemre bi eko a wo mo koye agina muode ma asanteman wo mo nananom na wo mo de kai wo mo ebra wo no mbo bidiem eti bidibo no ana ahyase na de won wan se ebre we ye bra
empo obosomfo ane komfo wa ha no omo tam keke ane mo no na odibidie na dura ne honam nyina na eno nso ye de atum ne de akọ ahyeo akọ ya amamre ne amane esefata eno ana ese aduru so a omo se ase eboro ntwini mu eka ntwini sane be ya ye twen sabra ne beso na nananom abosomfo ne akomfo wo mu nyina pie ebi na mo hu se ye wrai won ne ba no no de anya complete ada no amotam ene say afi ne nation foforo de be ma abosomfo ofi abaafo mo so ye fa onua panini wo de pan ofi abaafo aba de afi ne data foforo ente nya mo no to won hwem owi ara wo boda nta no be ma abosomfo no prihin o de ti wo so be boda nta ni bi be da me mo da nta adentina mo bi be ma sabo wi ara me so ma bo bi ma sabo ana me bo won mo ita me so mo ye eti abo bidie amamna ko aso be ma abosomfo no ye go so ya rese ye benya omo a ọma mmụ danta ni bi na ya no ọmọ adi nkomo afia eti anu no ye guso aya na mu aya hwasa ya nsa abaka ọmọ a ọma mmụ danta ni bi na ya no ọmọ adi nkomo eti yara se ye bewura fie wankasa na yakowu nananom awboabo a ọmọ ye ọmọ de apie na bidi bọ no ya de ahyehye so emrantie ewo mu empanyimfo wo mu ani ade a obia amubie na wamabo bidie ni bi awa hanum a anye asem ketwa man ne mrantie no ba ko bienu bi amon komo na yemisa wo mo de akọ mami ni nkomo kakra branse mami wei ade anu ayi mabo bidie kire sai ya mamre no chese ni abre eti ubo bidie chese oni abre wo ba se na brantie de we san kampanyimfo adwuma na we so sim sai amamre de entontwene ti enipa yin de ni akra ye nyina ye de ya Koma ya na ofri aya na mfri na se mo danta na da na ahye nikai ene se danta ne de o se matu kwan ifi akontom na aba o be ba na ya onyina wie ye buru ansana ya shefa okay enti se me ma ba betom de aminti me molanta mane ni guys wo de anya ready ntra okay that is that say ye nwram sa de america no na ye nko efie na ye nko be emaburu no bi ana ye ne wo mo adi nkomo no ye refie na ye ne nananom bi aha ana amamra ne amane na nkasa no ekoso aha ana nananom adi bepie na yakohu meni nkomo aka eti sawra dantani bi ana omo amomo a wo mabọ no ha no yewuram na yankọ mpanyimfo no na fe yankọ de ekoso bato ma memra kakra na yankọ bon komo na hu bosomfo wa ha no ma ya de bebo komo kakra ye bisan asamba akomienu pe wada no ma we a kire sei we ye mpanyimfo a omudi ade omekonfo no eye mbaba kwa age no ha odi na le fe konfo ya boku la ko nya ba ko ene mbaba kwa age no so a wo mu ye no on so ko nya ba ko ko yo tra wa potom panyi na se no e sana sabe we ko le kira a akonya na wa tra so no ebe pun sa ene fe na punwa no okay na abidie ya mode abobo yi so e abidie no ya ade a ya bottom kasi ya pesa simantoa nkransa wana ode baaye kamwa wo twa fra mu no ya dino to fra mu a mu twae no omo ti omo ni no omko na osidie bi fa best man kuma sa bia na afi bia ho yetum e dia no ode kai na ode wa mu danta ni bi danta no ewo panyimfo emo okay ko bia na mo no sa komfo chiame achiamo a ana do besoa ko hene no botomfo no ko tete no danta no mo no munya atare do mo buru chanchan e dia mo enta mo sa ade no eti we ya de kwai we ye firi wa bosom na opie no na adwe no ya wo to nsoro mu twae no o de kosia ba ko be he nsem ene ye de kwa kwa chense tuntumu no ofiri mu no ye de chense no kore yo de cheni wi afa no obesoa ya tu bi kashire obegya bosom no asifom tikahire no nkwansan ni fahene se etoyi a omepagya kwakire no like sa afi no moni bia den enim pato efro se efrem kwadwaje da se pa ye no panyi kwadwaje ene bo komonti ento so
Comfort quite a band be no parliament. What was the best? I woman and another dimension. Hey, sir. Oh, okay. Okay, it's now the Nyansapo crowd. Open you quite your chichi Bredi Crino. Never. What auto? Okay. Okay. It will be Guara Saturday. I won't do no. Okay. I won't probably metal. Okay. I was a young quay, yet as of Bredi. Open you need to Muteno. Was so be Krakosia. It was some fun on the Yasa Swano. I ran one Tiapakem. Na wahye eye ofra kente ane ade ono na sese yasa aso ano no akosua no ehye ne nsam no eti sade opanyini kire mu kire no eno ne yehu se ekoso sesi enye asam ketoa yadere kwa asan ono okoye amamre obeso abosom no na afeye wo ma bontwini mu na wahim so na afei amamre ne amane no ene de no yade aba awieye no eti sade ye kire mu kire no empanyimfo pa ana amodanta no wo mo ade ekire amamre ne amane danta ne mo no ewo mo ewo dua mo sadade bro wo mo de aya empanyimfo de abobo masene eno na ekoso ha na aye amamra tetetetetete entende edibesi ne ana yenuano mo Bredi wo muguso a wo mo se akakra ya de bosomfo eko kosia na ehye nsan wo somuden sane ebe ya emfri na emo honom aye Nyansapo so ye be koso bia na ha ana abenya emu enchemu ni yi Kakra babia yede ne koye awianum no ehwa ne yesade ne ko anwumrei na wakoye amamre ne amane na we no enkranza ahene ana musini ebebabi na waba behwe se ne be amamre ne amane ni nyina no ebe koso tote pepepe ewo ehonum a enye asemfetoa abagwasem ekiremu a opanyi bia ne efe ne se kwa agei ono na ochechiri kuroi na de ekoba ye nie na one ne yire eda honomo osori amachi bi sa obekọ na wakogu ensuo enumu ana fofia ntoata na wadwa baba omo wo ne ye ya kwaje ajiraye kwaje yira anumu no wo mu sinchene so satan tetimbre mu awe opanyi kwaje ya wo ba hu no enu ache na obi yi o masutire sa de nefo anso so omo kọ bontwene na obepie aba apa opanyi kwaje epie wo baaye na yesa na nanu motia ana abefo opanyi kwaje adina kwose baabie na o matete na wo mu yini ma ne baaye ono ochichi kura ye gina so friend se Bredi na bosom kase ono no osom no ade ane etia emframa sa ane efra bosumi chese anya asam ketwa awo Bredi ane ne kwatama sese kofiafo konfo ana yaso ano sese yakwa ya amamre ne amane ese de yete ya omuchemu no kosua na ekura no echirem se wasom oman mu a anya de a wochemu afen wo kwaso abosom no na afei amamre ne amane ho no yakwa akoto kasire eti yeduro no ma yebebisa kasito no zani asechire esitie mami mi se mi rei kasito na asechire sei wanyene wadawro ma afi bia dura sabi yede ewura ko sabi aya na so ne yeso na sabi akoya abamre ama yewura na yakoto kasire na be kire afi no sabi bosomo no bibiboni ebesi wo kuro mu no ono ehwo ne yato kasire ni wi a bosomo no ebe me yahu se ade se ne besi bibiboni bia su ni ho a bosomo no so be me yahu wo kasire ni mu na sabi efi su aba kuro mu a kasire tuo no na be me yahu ti wada wo na busi na se awuwa na no mabasabi ebesi mu ewa afi mu a kasire tuo no na be me yahu wada wo amamre hu hia pa amamre hu hia pa na ne de ne yewi ana yewie yekọ ne yekoso abosum ni wie na ye amamre nyina ma ni wie a afe na yaba atimi asintumpa nso edi agorama obi atimi asa yenye sa amamre we ya obi yentimi nya hwe ensa sa na ya da sepa absia for na se eno no enye asem ketwa eruti opanyini kwaje ni krom ana sese ye we ya yedri yakwa kwaso abosom no na afei yato kasire kasito
na afe yehu sa ampa afi se na niema ebesi akọ ede ama oman no Bredi kroi ani mumma a womu eti bosomfo ani aso na okura kosua ewo ne nsam a waso mu bokọ a won kan kese se ne be ya enko frinto na enko pai eho yewu so a yakwa enye asebketo akwa ye de ni kyeremu a ba bia yakobo afisia twene no eho ane ye de ni kyeremu na yakwa akwa saa amamre ene amane we so Appiah ebedwa ewa ha kosua no na ekura bosomfo no kosua no ena ekura bosomfo no kosua no ena ekura bosomfo no na omu nyina so yo panni kwaje o chichiri kurei ne ma ana ene wo mo etebedwa sa opanni kwaje na sefo ana omu ekura mamre no ane amane mfiri tetete dia omu papa ja to ho a omu guso omu ye bosomfo no ya ne ba konfo ne aso ne nsa ane ade no ono so aya ne ba omu asrafo a enei osani no na so bosomni no fa camera no to no so mame osani wa retired soldier ono ana osomosomfo no retired soldier opanyini kwaje ochichiri kwei ne ba ane ono nso ono osobosomfo no a anye asemketo a wa ha no eti amamre ne amane na akoso ha ne sabe anye wo mo nko school ana eye omo nimte ana omo yesa amamre ane amane a ekire nyame ya adoma bosome ebeswa okrachi ni pa kra ana kasepa owo mu no obeba abeswa no ha no ma anye asemketo a wa ha ene yade ani ahu ne yade asonso ebete de ebekoso ha nyina yego absiafo ententam so ayama makwaba ne yemfa momre Nyansapo so manya menua panyini okatachie afrifa ewa ha no ma me ne ebedi nkomotia wakra ne asoro so katachi wadaroma me mo akwaba be Nyansapo so ya wene sa apom ye de na nanu madaroma me ho ye na so ye nyame adome so mo ye pa na wamane ha dada no a eja Bredi afashe afia se na me no hia ya obama me problem obetuto ma no ma me ka ma adwene no eti afia se no adi hia dia na esi esaba na baby e dan ye de beto eti e ba ya afashe no anti ne nam Hreman so na dwetwe nyomba afisa de sade kan ya eni ehia ya ye bon komo akofa ansem bae ye say ye tu afiri nkran a ye Captain Smart na tu afiri nkran ai no korebe ne o enu ti na wa ba di Bredi ya why na one e tu me free nkran Captain Smart no na de me ko nkran so wa mo ani anka ho na kwadwo na de me ko nkran ya na enu de obi ni mu asem na de enye one na de me ko de no ne say tu me adie tu me no wo so obetimi atu me ka de free nkran de di kan me ten nkran me nsore nkran me won nkran na ma tena nkran ko pem da me anga sem susu se me sore nkran obi enu obetimi atu me enti woda so won nkran ya wontu nkran ho na mfiri ba nrai me ba bedru enne mesa da mani akokyena nanso masante mamu ye mede enti muhu me wa na masante sem ene me kuma sesem ene me Bredi sem ne magona sem na ye mede enti na da bia me ba no enkrane de yes ho nso ye na ni nyina aka Ghana ne ho enti me wo ho semete wo nanso mete aba hapa yes it was style of journalism so once sana o my Ghana so pan so unkom aya wo hu sansem no social media ada na esem sesa bibie ada no man ne menkom wo de enti na menkom said ye usika won nsem fa no Yesu Kristo ba ye no said no usika ne nsem fa na ye bone de enso so anko man ya no atim ya che ne bo na se nuam nyesa na no wo ye bibi bone baby konfa no che ba ye no sabio de no wo ye no okọ man ni mo ewi a chiro so okọju owu aduraba ne wo fa ase kwa mesia ne kosi ntwene so wo abra no osi mi ezi twene so enya no kure na konfa no chi no ye bibi bone eti sa na ada santie bibia wo ye bia no ada sano nko mo ankasa ntumi nye no wo mo hunu se wo ye a wo mo resist o eti de meme ye ne nanu ada sano bebre no anu bu afu no wo mo nya ye akọ mo timi ye na nko ye wo mo na be ye mi no nti no ana akọ ye bi foforo na no so nkyere se bi Bredi ase o me ba be sesa na ma ye bi foforo because me pesa ada sapem asem okay se bi Bredi asa Michael Jackson what be we ase boni Michael Jackson ye nyina ne se yamlanche kakra yamlanche
Yamra nchen na yemfa nkomo no. Nkomo no ye deba amamre nso hu hia. Amamre ni amanya no kura nti na mo ha. Eti ya ne yentwa ne chachacho. Ye na me kan se Michael Jackson ba wi ase boni oye nyina ne se wo ya abamu a no so obeto nwom ama adasa na ni age. Ewi akire niam eni ho nyina de kan so akodi man nkolato ana wa yese na fa egosi Michael Jackson wa obi bone Mike Tyson ba wi ase boni a Mike Tyson ye nyina ne se wo wani mfefefe wono de o so wode ne de baji blows am wani age ama ahomachi 2 3 ni ya sori kokohwe Mike Tyson ewi akire de nsem bebere to no so enti adasa no de saa na omutie eye uko UK ya na no Britain for wo mutuwo na Adolf Hitler 1939 Adolf Hitler sorry say me ne Britain for be kwa akokontokwa na nipa ba ko Western Church was dabi mempene ma Adolf Hitler ma meya ni woni Adolf Hitler disi ani wo ko frɛ Russia for by wo ko frɛ US for by be boa ye ma Britain for wini ye 6 years 1945 yakoto aba nipa na wo boa ye wa ma Adolf Hitler medi wo so no yato aba o se lusu enti adasane de da bia sede wo mutie sa do mutie so yen sentro ni nti obeyen sentro dwuma ye obeya amanyoko so dwuma jana koye 1pp amanyoko esa se ye hu se wadwuma wo ye no wo ye MPP sensa wo yen sentro menye sentro na da MPP ni se bi wo mo wo gadugu so so wo man ni mu me na maba na me se journalism no ma hunu se hypocrisy bebre wom nipa ne mpe nokore obia wo political party na me ba ye no makodraw line bi se ho ye friend neutral na me se me de ho de mentena na me yam pipi ni meka no kore o tu yam pipi ni na da me ye de ani obia wo political party obia efse fie mu na afri sa fie de bibi na dua o mutete wo na so yanka no kore nti ne de bibi akate anim se ne me ye journalist enso wo ye journalism yi the subconscious nature wo kakọ baabi na me de me se me pesa me sesa the narrative eti me mamamfo na hu baabi a me gina nanso obia ni wo akufo ado aban ya ekoye woni akufo ado aban ko chen me katechi am yam pipini no eti ne no boni amaya ne de me yam pipini na me yam pipini china me ye MPP ni china chi nanso de ye bone ye ni NDC boni ne ye MPP boni amaya nyina ne se medical no kura kirem no ma me kan chem se me ye neutral na mo adwene ye adwumani sabi Bredi asanka me so matimi ye di ne medidi ya didia ne mabum kom mempa didi ha hu hia me ti na odidi fan ba ko penana me nidi fan ba ko akufo do ba ye me ne no ako me na me yi me hu si wo fix the country me ye ma amrantie ne ma ba wa nyina ba ye na nya akufo do aban na Ebenezer na nya Ebenezer akufo do aban na net so na me ne ko 2 months to election ye ko me se manfo ne num nsu a wo mo de nioma ese no because of galamsey me na me ne akufo do aban ko nya me na ko fa ba na nya akufo do aban me yam pipi ni nsu na me ne aban ne ko 2 months to election ediria na musa wiwe bio na ada sana gwini ne mu ohatu obia dane o madwene na adane na nti sadia me ne mu na atena wo man ni mu dwoma ama ba ha 4 years manwane o man kwa America mi kokura edi 1 week pena me ho yira me na me se ba akufo do ba 8 years me ne no ako ebinum tete wo mo yire no mo kitchen na wo mo de wo mo suro wo mo ma wo man ye tim adwama ma bai ma hu so wo mo de awurawura ane ye be ye obi ye me kana nanu mo anim nkonwa mete so se me nwane nkọ baabia ne enwane nkọ baabia chena na sade ye kan ya adwen ne saa ne ye be ka no amse na nu dwane enkranfo ne ba no akopete bu bia sia ye kan enkranfo bia ma baabia ye fansi sudua me nuanom eye nungwafo mre bi kasa meka ye etra ye na nkoyi meni nungwa eye bobu wulomo ene meni ni asem bokete franco a wono na ye amankra doma eye nungwa menua pa ene meni ni asem na omo ba ho ne de womo nya sabinkranfo omo ba ye aban na asesa no omo ye coward ntino omo dwe se aban asesa omo ba ye bibi me kana nanom nkonwa mete so ye kasi ye we hu fo be ma memenka ho se ensure de mebe kwa se ensure no mendom di nyina gumiyam na manante ensure na na momu enne se mi dwamenum nso oba ye mama mienu ye de bo ani a ida se wo be wini ana me wini na mo makambet you say do wa me wini enti na wo ko national organizer wa MPP nana me so da ye na nanu mo ka bibi kira me amaye nwa adwuma na nanu mo ka hwe nkira me na ohene ne amanyosem eko
Oyine ndia ya. Amanyosam. Na oyine di oto entosu wayi. Oyine to fuwa wayi. Mokofa mo 1992. Ayi ba ye na monka no kurenti. Monka no kurenti. Ana mo si amanyosam ahemfu ni nya bi nyasa. Me de me be different. Ni ko na boni. Wonim no. 1948. No ya hene. Wanu na di ani mo ma 1948 riot to buy. Anu na nam so bi anya afa ahudie. Na no anya hene. Ada ni yakika wanu kura meka se no ya yuko hene e watachimai. Meme ya yuko hene wa Asante Aguna. Eti dia me na nanu mo ye no mo ye na me to aso. Obi afa bibia nwura me. Yase mu titru wo ka ho bi ana men pipi nkugu a ebi nsida e wo mema manwasama ya abakwasem omudie sanse mo kasa mo ka no etwe amanyoko nipa wo se omo ba mretwe omo kwa akire kasa mudie se de mo tena radio so a musi kasa mo boso se de mudie mu na bibia e wo timo me na me di levy buy me na me taxi to man for so mo tuwa na mukika sabi se munu na kasa na kasa ngasa aboso na ka be kasa die ne no kura ne se MPP no se me kasa na me yakọ ya dia ene o manya tro opposition ache every se bibi koso na menua no mo no edi nsemura me nkonkwohwe o magize me pese party tinasinti me nka ma da sanente sabi o mo ba be wi amanfo no meka ne kyenachi omo betu kalam se meka ne kyenachi se no na dia betino opposition for 100 years and ye benya atena ho if se obaje manfo ni tumi a ye de somo mo ye fa me bo mapo it's a mema se mo akufo ado boni o ye manfo ni boni o mo ye ana meka ye nti ye lusu dia ene me de nyame ase se me di no kura me ye lusu nanso ante sa enyama me ye lusu ye no ho ye mpese ye beka ma da sanu ahunu nti ana ye de be shekatache na me president Maju obi lebi. Unyo obi lebi. Ba lebi be ya nenya. Ya hu sa o kasa di ti ai. Wo hu sa me kasa di ti ai. A demonstration am here okro obi yebi. Parliament me nam go gina parliament anim for 3 hours demonstration obi yebi. Adia na ban yi ya make atachie me so so kana mitie. Mon kanu create da bia na mo pe bibi di ahye me. Akufo do aban dia no ye anya mo se me so so. Why na say hey wo gina hema musa question. Why na war my way more near Kufu aban ko chen make kwa Africa. Can you baba kope? Oliver Baka boma we na mu ye ni say make kwa Africa fix the country Oliver Baka or no frabro cheba one na anim no. Me na me di anim wo me ye ni ABC di manify. Me na me di anim. Na niam ni bo ho a hia me e bi say ya mo me say me mra na me meye di obi aye. Me di me da me tiri mu fitanti no e tiri mu aboa no enkume. Yeah, bomb so boy, MPP no kwa bomb so boy, oba this your bomb so boy. That means me ye bibi pa. If say nipa wo ye bibi pa bi another sanita no. Yes sir. Na no wo di abemu amakufa do 8 years. Ministers ye ba ye be wi awo no. Se wunyimi ya, aban sesa, me me to amadi minister. Maje man for sika. Ma ye bibi. Ila bi me ye bi. Me na me de ba ye. Ansu ye wi e me ne ba hwɛ me abo. If say man for no agimi. Ani ye dan wo madwina na adane monko katachi o wa abere Kufu adoti wo me be president John Mahama no kwa oba be wi a mu mfie bi atwa mu wenne mo ma ne kwa so osafra e bia ni o John Mahama be wi ade na se bi meweti ayi se mo se Kufu ado wi ayi a yante kromu a Sada Suba Jeda Aisofoto mi anya ne se bi Bredi asan ase de John Mahama mebu a memu da no ofiri suru na si nura aniama ni bo ho a mi an ma ye din se ebere ni akire no waba Sabu wase nyoma wo ye anye ya Ghana for pamono no wasesa ye de ani behwe e bisa menya me sori ya na me ka niama because ese be ka bibi onu ani behwe mamisa we de twato na menya anako enra de course wo man Ghana mra se be dwafie vetting committee ekori ache no na edom kuma ene edom dodo chenchaka akoduru se o menye japade de taxpayers money speak microphones awodo any tables awodo omo pagade bobo ho ase no o se ne sai. Oh, we know, anya fe. I mean, you boy, but me jina so nya hypocrites as I idea in that. All over the world, democracies and go for parliament, Britain, US, and call us same way be break also. But see, I think many MPP before should relax a little bit. Other than that, we are sending a certain signal to the people. I can understand, sir, NDC for BA play games, and politics is about that. Being smart. If I say, "Bio, some continents and Munina agree," say,
enipa miensa and yebe interview a yebe vetia ada na mosmogo will be fetching it almost so resisted but it comes with too much drama which I think they must really look at it again games it's okay it is watching a wono obi bibi na ekoti yaw na sabi Bredi asa me kama no tum because kwabenado se me kama no tum a ebe yode na your friend papa bi Martin Umwela or Kasembi was the first they came for the Jews. I did not speak because I was not Jewish. Second, they came for the trade unionists. I did not speak because I was not a trade unionist. Third, they came for the socialists. I did not speak because I was not a socialist. Then eventually they came for me and there was nobody to speak for me. It's a meme to one. Ada say ye bibi ne tia nipa dodo no na ya boni a obi anu obetimi aka chem se kwanu tuma mekma no atum eni ye betwa miti kura ye ntwa miti ef se Yesu Kristo ba ye no anu ye na mo bona baso kwa me nkroma ba ye obeye yeye woje ye fra brofo nse mu wie mu pamo ne kotena gini eti mu nipa no ankasa mu ye problematic na me hunu ana me muamo me de mekoso aye ye menyankopon so ma me se meye why Katachi abza yade katachi Afrifa ene bon komono aha Nyansapo kasa mfonyi se ma munyina mo ene hwe edin ni abusua pani ousu eduomi adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya